What the Adriana Bushiam, Adriana Yankumpasa Cheboma Kusinana, was in Amino Bakwa Bama, Namino Bakwa Sumunya, Namino Bako Kumau, Free, Namino Bakwa Bama, Namino Bakwa Sumunya, Namino Bako Kumau, a one Adriana Free Sadia Nana Moire. When you're the baby call, Nana Akua Bema Nikuna, one wali beam. Nabushiawa Mobida Hina Yasin Fufra, Nayere Pan Akure, was a Saman Fufra Ukre, Jimin Krakomo Samanda de Bimame, Nana Akua Bema, when you bedo no Asunda, said the Ukru, the Abesia Konyaso Fufra Wakasani, Nana Jamfikuma Nine, or Chanchankwa Chana Sani Aquaquasa. Wabida mpimu asiye duajabasa yirifia do yewomo osinde otikuna paso nsuye kura wanka bi hwe na kampese wakamekwata free enti nanaja mfikuma nini bema osisa ne yire kwa wokuta pantu bako ye srada wokuta snap pantu mpanyisi babia ade ane sharon fanhye frito ade ade nsuye ye mpansa nye enti nanaja mfikuma nini se na yire pa na akure e free say wo hene kwaye ya wale nana bema besinde asamre nsuo bari amagene ho ada ho enti woso akuta ni fufutuma na je bo shay yemfanya ne yire kwan kuna ni amade yemfa ngu ho akwa na fo muntie ni ye sisters ka do kuna ni amade yemfa ngu ho na na kura ni medu kuna ni ampresa condom wokuta ne patia Minu yakwa yanche wonso wacho ano ne ankola ewudi omu ja hwan petia ne din no wokuna ni de wonsie ka sinte kuwa mi ansa ba no sadia nanaja mfikuma nini aduana kankamfo nanim ade hye na kira de hye yanhye aduana fo anke ya nidi ya de ojanam ye ade ojanam ye wade ojanam we aduana fo ba o ya de ojanam aduana fo na dija ba ye sadia nanaja mfikuma nini nana bema wokunu o kanono mo wire hene nana ya de na mo miampre no o pia nana ya de mo mfa nko na mo nhye no so kuna nini amade mfa ngu ho yo nana no madamo ketefo ya srama ni die sadia ya wie nana de instance ka do o mo se ba hya ne nso fa ne ma ni nyina ma ne nkono kono koto nana mo wire hina odi kan a onyamane ebosu bi abo afenso wa wo nhye ye bi akohye acha ye meet do na chese ya che ye nuanom Assemblies of God omo be ya sorry ya fa omo mre ni bebre enti ya se won kohye ya bomode ya akohye na acha ye 10 minutes ni ya de to adakam ya da mo nyina se di odida body no ye hia no ho di odida ye ma me fefe no right here. Yeah. I just can't walk as I got the ones and what I got. Nana Boru, yes, I will go. Show me what does the brigade is about him. I go to Bobua and Piao. What the brigade is about him. I go to I don't know, yes, I'm Muka. What the brigade zibanti magodia ayabama wuti anza yezamuka what the brigade zibanti magodia ayenata group ye yezamuka what the brigade zibanti magodia ayaya papa masofwe yezamuka no gra na pampazo gra ina gra na pampazo gra ina gra biye na moto gra ina gra biye na moto gra ya kuboni ya una mania ata grubie hebu wo beregu za beregu ne jei ye mame
Ebo wo biregu yesa biregu ne dey. Ebo na bo biregu me se me kwada na yu. Yi wo ba me na ma je ani ezu babo. Ebo wo kwa bebuare. Yi wo kwa bebuare ni anyamu aye. Na mo ku yesa we. Ebo na mo ku yesa we. Yankwa. Babo ye hiam. Ana mami awe. Ye mami. Ye wo bi ewo mi ti yo me na yo mami. Ana wo bi ewo na bi de kurenya. Mami. Na de grupi ye be me na. Ya. Oh no bi ewo na bogu Ana obi ewe ade grupi obi ewe mi di yo mi na yo nana na obi ewe ona mi ede ni o iye mami iye nana boyire yine mai adio enye ni me ba me na nyine mai enye ni ma na boku ti nyine ma wate Whatever the other Brahmu Anua, Papa, ye Bama Gugu, Baba Jimmy, there was the Brahmu, Baba. Oh, Jimmy, what Jimmy, my boy, there was always the Brahmu Bema with the answer. Baba Gugu, my baby. Uma bravo. Wait. Why, me, my wati. You mean my baby, and you ma. Yeah, whatever the Brahmu and a boy, Bema Gugu, but me, I'm a boy. Wait. Yeah. Mommy. Adio. Okay. When you name my Baba, don't you name my wati? You name my Baba, you name my. It was about Georgia Brahman and Abu Gray. Bema Gugu, but those yet in a view. Juba. Wait. Adio. Baba. Yeah. Why your baby? Why your bema? Not your baby. Nabogu ye baby. Ye meme. Ye baba ye baby. Baba baby. Ye baba. Ye bobo. Ye baba ye baby. Ye nana ye bebe, ye bonre ye bebe, ye nani me ye bebe. Mummy abay, crying go, crying go. Way, moya mama, baba ye bebe, ye bebe. Najata ye bebe, no groovy ye bebe, Najata ye bebe, mama ye bebe, nana ye bebe, ye meme, what would you say ye bebe, what got the ye bebe, ye baba ye bebe, Mommy away. Growing boy, growing go. Way, and Viana,
Mammy Wayne, Papa Wayne, Namuzo Wayne, when you're in Wayne, Nana Wayne, and I don't go Wayne, I don't go Wayne, I don't go Wayne, I don't we are, and Mamma woman, and man who I do I. Yeah, my body, dear Baba, and Manana, wait. I don't know if you are young. Yeah, my Baba, dear Baba, and Manana, wait. Mammy, wait. Hey, Viana Bay, Viana Bay, Viana Bay, Viana Bay, Japan Wayne, Viana Wayne, Mammy one Wayne, Bambo Wayne, Dreadful Wayne, I drop one Wayne, Remano Wayne, Remano Wayne, Nadamano Wayne, and his dry again. Hey, what Bobby, dear Baba, and one whom you are away. Baby, wow, hey, my dear. Yeah, mommy, yeah, baba, yeah, woman, yeah, mommy, yeah, mommy, yeah, mommy, yeah, baby, yeah, woman, yeah, they want to get them all. Yeah, my dear, yeah, my dear. Yeah, mommy, yeah, baba, yeah, mommy, yeah, mommy, yeah, da, yeah, baba, yeah, I don't was of way, yeah, I don't was of way, yeah, my dog was of way, yeah, sorry for, yeah, sorry for. Hey, I thought it was a way. Hey, I see Mammy, I can feel her. Juba! Moya mama, Baba, ya baby. Baba, ya baby, mommy, Juba, yes, you Nana boy, you know, as you are from where you go, you won't be anymore. You are dead, in an annoying word, in an another word, Yapa, and why they will be your baby, yes, one, and why, Mammy, they will be your baby, yes, one, it's one, and woe. I take you, and woe, or won't be any woe. Ye babe de wo, ye mami de wo, ye oda ye we de wo, ye diabram we de wo, bema bram we de wo, agazini be de wo, binu ahime de wo, owu mi de wo, yagwa ebo, no wae, e wo bi obibi mu ado na yatwa ne wa ebo. Mammy, it will be your baby, Madonna. Yes, it was the year. Obama, woman, and my body boy. Juba. Hey, it was the year. Obama, don't one way. Son of my body boy, with you. There was a year. Obama said, woman, or my body bonaje. Yea, Iba, Papa. There was a year. Obama said, one way. Son of my body bonane. Well, yeah. Oh, yeah. There was a year. Ready, Baba, what a
Ye video of Baba and we were dog. Eddie. Yeah, was yes, as I bring way, what dog. Mammy. Oh, yeah, bro, Madre. I can't get you a brava, what don't want. Hey, wait.
Amen. Amen. Yabesre enuanom enyomtofo. Osenkafo se bibia e wo ne bre. Yabesre se sabre yebra e wo se yehye ewufusom na se. Yabesre se bibia nyidi e maye. Na yasra busuan so se e ma me Yesu se busu amama Yama mi na yama mi de wo hu ne wo ko ene bia owo enti besere se ebra ye hye asumiase fa hu nyina hyem na Kristo mu etitemu bia enim evremu ye besore agire na so ebra ye hye dwumadi nyina ase eni die mu se Bibi ensu kwan se ubutumi asore a eni die mu na enyina ya sore ebla ye hye edwumadi ase pacha ye bo Yada wasi yura wa wodum ye na ma ye nkwan ti se ye Ewrade na ade achede ye fra ne fa nyina fi ho ene anope yada wasi ema maame ekra yada wasi se ebile bi etwa mu maame firi mu akura Wahwe asafo wahwe Ukraini abusua ne emanyina maboni bi ankaye Ebre yebra ye de ani di twato nyina ede mema me yesrese Ewrade brabe somo esumi hya won se nyame wonkonkron brabe di anim mene nyina nya asumdie ene anopa edie ne awia de ne ne aka ho nyina la enu se obeye wa ya amasa ewo Yesu Kristo die mu ene ebo mpae amen edi die mu sabi ebetu yesafre Miracle Singers na omabidi enu kan amia sore Ewrade Amen. Amen. Mr. Senidi, I never surrender now. So, you call Tiasifo no enim. With the Akumakro Becca and Home Raya to me and a ruddy. Or see, I didn't name your fast that Emano. The Senti Kayahona, yen sorry about you know. Amen. Pacho baby ojine bia me peso bi wa no hwe radin ye ne kese manidin kese so nyame bi eni ho a etise ono Ewrade nyame bi eni ho a ye de ne tutu no ho a ebeyeye baby ojine bia me peso bi wa no hwe radin. Father, we give you all the worship. We give you all the praise. You alone deserve to be honored. You alone deserve to be magnified. We give you all the glory. We worship your name. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. We honor your name. We honor your name. We honor your name. We worship you. We magnify your name this morning. We say, be lifted up, be lifted up. Already, you are here, I'm praying. We give you all the glory. We worship you.
konstra saa na yekoye yekosore awurade ne yabɔ yɛn nsɛm atontom na kwanyi na ɛyɛ fɛ na tempo so yasunji ni atete faso orinirada missing na kwanyi na ɛyɛ fɛ na tempo so yasunji ni atete faso orinirada onyame yodo Amen. Bon summer rade and anopay. Yadamase nyom to four. Sable monko, ye beje offering. Eti munina honum ehomai. A brass abre babetri and so actually ride. Semiati assess a baby a bernu and abba sabishia with the demono. A sorry and the air, it is abre a radio a chain. Ye betray and so at the actually rade. Eti offering bone ba kusi baby and sabody and a cosono udru abetumi dia betum na ba konso esi eye maame enchen adaka enchen ha eti enwumtofo no beboa ye na yaje ye offering efa sambo hia ma bro mo peye Oh,
Possible in some Amaya Mamenum and Utufui. A bre edri, a rabbit ye, a mamma who has some. A free a year a bussian. Yame edenobe driemu. It's a best say nipa or Baba King can mammy a who has some. Na waben ha amame ye bre no kopa ye ye ka se no kono pepepe na ye be hye som nase ye de mic no ma ye na apa ho meet aduanan enum esom no ye betwitwa no ma so se le be betu free anthem enti ye ma me ho asem no na nka nipa bebre no bekenkan enti no nenso ye twitwa so enti betu free abusua na ye tie free ema enso ho ansana dwumadie no bekoso no ye bebɔ mpae agu ye offering no so pacha menu mienu enye akomakro ema ye mpae no so erade ye bɔ mpae pagya afole hye wonsa erade mpae bɔ nse obeto obosuo enhyira gusuo aguso ade biara de beye wo din mu no enye nhyira nye awonto atoaso enhyira ewo Yesu Kristo din mu ne ye bɔ mpae amen sabre bibie kwa ma abusua na oba bekyere maami. Praise the Lord. Praise the Lord. Nameti eni bi free sro se twere. Se efri sabre ko inhyira ne wona wo wo awurade mu. Na obehome afri wo nwuma ho. Na wakoji wona home. Amen. Oheneyere Nana Akua Bema ani eta frɛ no Benis bafo amo wawon afi apem ahankron aduosianum bronya bosubi etosumienu ana obubuo da etosudunso ewo Asante Notan esia ewo no ne otumfo kronkohene bafo kwabenamo asuna rempi akwanana a sabra mekase sebi bru sebi nyado okọ nsiedo eni a ewo no ne Nana ama jiwa echa sewia keja se de hye waye ekoya naba sa krom yiri nyina wo sebi bru sebi nya Asante Mountain. Nana Akua Bema was born a royal, lived as a royal, married as a royal, and died as a royal in the Lord. Hallelujah. Sabi Asante yiri mensa bonsuna na prekope ene Nana Akua Bema. Na se wo hwe abusua duanu a ohene mensa bonsu wo na Akua friye na Akua friye so wo Nana Akua diya na Akua diya be wo Nana amma jiwa echa a na wasaye sabebru insuda manhene ba prekope. Nana Akua Bema hye ni suku ase wo konadu yi adom school a ewo Asante Notan na okoto aso ewo Roman Catholic Girls School and so Asante Notan. A break on and no Nana Bema eko nya adwuma ewo Duco Palace as a caterer. A caterer sabi onu aduane se ye kasa na dia ne ye kire na je se sabi bru ne nsa no ebo papa na hono ena ohia ne kunu prekope Nana ameya kotoko a oye mowire hene simprepre ameka sei ohene sabi bru okọ nsie do na wo no suso eso aba enya emansia wom piesie Nana afia oforiwa Nana sei owuraku atapoku ya ene Nana ya Oheneyere Akua Bema sabe na wo ye nsiye papa na nani ku ne ma ho awo matitie mu sabe ne ba ya ade a onkase kosoye o sasa boni a wosi jai na asana wosa ne nye onkase sabe ampo tititi bigum do ye Kristo ni mapa no bia ba asase so a opesumo adu kodom na wode no kobo Assemblies of God asafo bo modi so baka ne manyina sutira de be ahyem na wo nyamsum pa ekwan mu anche Nana Bema ne ho toto no kakra okwa yarehwe na so sene nananom ka no owuo kurade a enkwa entimi nye eni 24th April 2025
ɔsrɛ kɔɔ ne bɔfoɔ hɔ, ne yɔfoɔ ne ne pɔmfoɔ hɔ. Her departure has left a great void in our hearts, one that will be difficult, if not impossible, to fill. May the Lord grant her eternal rest. Akwaba, Demrifa Duenia Manhu, Chirakani Amajuaba, Okwansu Brebre, Awiniana, De Ye, Oheneba, Oheneyere, Ohenana, Yamimfa Ukra Insi, Skosisa Ibeshim. Amen. Bonsam. Sabre na yebetwen emanso na yetie bibi afri emano so. Amen. Pamacho yebeka ye mami tribute kakra. Mijina minyu ampanifo anamu. Ani ye nya ba ko nso akontom. Oheneyere Nana Akua Bema, our mother Oheneyere, was truly one of a kind. Her life was a testament of hard work, honesty and love from a pure heart. Akua, as some of us will call her, or as Nana say, and Sister Ifya will call her, Sister Nana Bema, was disciplined, hardworking, and loyal to her word. She mama kase odowa no do. As o kase on pawasem so a no pawasem. Na no ye chirichiri ni papa. Den chirichiri o de chire eboa ye ahyepi abrabo ba bia bedru biara. Ye kase nyankopon animonyam se ba bia ye ne enuanom beko biara no osoro ma ye danso awo mu ntem. Efise ye mama ode no kre ene obu ene oso na tete ye. Ye mama na oji bibia wa asase isudi na no ye nipa se base odi ade hye ne nsa ontutu nasne ne nuanu nyina bedi adanse ne nua ba eska ado betimi edi adanse se be sa ade to ade bo mu fie a me papa na otimi ne kunde bia se eye ba ato bo ase enu ntina ne ono so eye yeso ya make sure say ye be hye ne munyam. One of her greatest gift was her cooking. They said the overkan no ye ma me na ne nsa no boye tie nyina no ye ware ya ekọ ye irenum no agiane ese enye de ese ye maame de ese ye maame ye obi ana ne nsa no boye ye ja ame akotoko agiane a me maame ne nsa no boye ene ma me papa ye papa oteto ye maame dom kase yi ankasa ne bi mu se ye aduro na emum na ye agiane. Her kitchen was her kingdom, and the meals she prepared were more than food. They were love served on a plate. Family, our late father's friends, and even neighbors will remember the warm joy and togetherness her meals brought to our home. Akua, now that you are gone, some kodane yarea, one your best friend said, Doctor, Chere, drew name fan so my yarea. Your mamma tiasana say, my area, you call hospital, your friend. I feel the idea this or suffer on San Hoyare ampa. If she mammy, now or a drew piano, a drew as I see so. Yare piano drew our assassin so. Akua, say, ya bravo, boy, you drew period binase and no matching chin, so 1 year soon friend, 1 year cono, which they say young Kunyan coupon. Name of your Kunyan coupon wa assassin, so 1 bit to your 4. Every man brass is a wooquay, yet the initiate can't you be chat the tribute to Tia, but some back will bit me. I can't say that was what the wire my. Baby Bia, Mammy Uko Biara, or so far soon tie in Aichi. Be a pun more to toy a brabum, na wachi and your fe, Nanya see and send it down the day. Amen. Amen. Sabre so a year asafwa, Uto mu Miracle Center Assemblies of God. Almost so bekan one same tia. Amen. Ebrahim, you back in kind. I had ama
ya maame ye bibia ya de nyina Oheneyere Nana Akua Bema na ebehye akenkan sem no anase ayede no afri kyerosem ni mu ebeye afri adwom wahane dunsia na ichemu a edunum na watwero say na hotifo wo ne bo eden wo Awurade ani so ewumsa Oheneyere Nana Akua Bema kan ye ho britia bi pede nanso oja agira hyade bi a ye wura emfi wo ye nakoma so ebretia bi a oni ye nsomre no mu no ne yare no amane bodru asore no anim na wo odoni gidie mu sofo panyin Reverend Gladys ene na sorry for anane sorry ma kwasra no impempi de empaibo ara chichisem ne inkranhyesem emae nanso sene ye nyina ye nim no se owuo gene ho a onipa mmode mobia intumi inkura nkwaso obaya yen asori abusua no ohran ohyew ahombrase ene ojo honhom a eda odo a emudo a owoma onyankopon ene enipa edi na yemuye na dwenkyere ne na hoɔden a ɛyɛ kom no kae yɛn asetena a ɔde ma Kristo no ɛfɛ ɛnyɛ obi nna tenten na ɛho hia kɛse da na emom ne nkantanso a onyaeɛ wɔ saa enna no mu na ehia ewom sɛ bra ɔne yɛn di ɛbra a wɔne yɛn di yɛ no ɛyɛ tia deɛ nanso Oheneyere Nana Akua Bema de ni gidie a ehihim no kenya yɛn na ogyayen akoma a wɔde ama onyankopɔn ɛho nhwɛso a ɛtra hɔ daa bra yɛn akoma edi ni wuo ho awerɛhoɔ no awerɛhyɛmu a ɛne sɛ mprempren ɔda ne bɔfo ɛno abasamu asomdwe mu ɛno kyekye yɛn werɛ ebi a wɔgya yɛn honam fam mu anim nanso ne honhom ne nkae bɛkɔso atena yɛn nkyɛn bre nyinaa gye wahome yie Oheneyere Nana Akua Bema kosi sɛ yɛbɛsan ahyia bio anionyam mu damri fadue medamo ase Yenso yeda wase amen sabre nche yeba betie Awurade asem na yebefre Dickness Lydia na o mai solo baako na ewia eye de obekasa no so yadanadi e de akire yemfa nsambo nhia na brobe Ye dotie nesu dotie besa koni dotie mu enesu besa koni sumo ye ho ni amafrefo ye de jana baye adeje mo na ye besa ni akọ ye ba ya fashion meriasi ye koswa ye fashion ko mama me ya da Jesu ye na ye ho ni amafrefo ye ho na ye ba yo sana unsutie ye dotie nesu tie besa koni dotie mo ene su besa koni sumo ye ho ni amafrefo ye de jana baye adeje mo na ye besa dia ko ye ba ya fashion meriasi koswa ye fashion ko eno ti mo ma ye ya da Jesu ye na ye ho ni amafrefo ye ho na ye ba yo sana unsutie osroni ye fie ye besa ko ye jo asasi so ye wait die ya kwento
Bonsem. Yami enshira pa Dickness Lydia. Sabre yebiti radiasem. Sene yete no enkane no se maami ye wo no adihye efie na osabe wale adihye fie. Esum so oba mu so ya adihye so. Adihye asafo eno wo mu. Ene wo asofo akuku dam bebre na wa ha ebre eko na enimu no yebeda wo nyina adi. Na ne asofo a oba bedi enimu kan ama ye maami ewufusumi akoso no. Oye sofu panyini a woda asafa a friend Miracle Center Assemblies of God. Na ye sofu eyo obi a ba Assemblies of God Ghana. Assemblies of God Ghana Assistant General Superintendent. Ye kan say Ghana ha nyina Assemblies of God asole sofu panyini a woda no Ghana ha nyina na bedi akire eyire ene ne de ye ba betie Awurade asem afri ne nkyɛn Ebrayan say ye fansambo Asia Reverend Mrs. Gladys Ache bonsem For hallelujah. Amen. I need you, Mr. Momo. And I pay trust and said, I didn't know young fan as ye can see Emma or two for young good. If he said, oh no, dear, yeah, and was ye. And there I no pay ye jam ye chat ye ma me Oheneyere Nana Akua Bema. Onyame nimfie de osie mu na wato ne nsa afre no nhyira nka asafo din da anopai mi fa akwanyen na yanana mo hene one ni jase ni mpadimfo adofo a efri achichiri bencheye abusua asafo ma ene dwumadi kese ya yede gye ma me kwan enu nti na ma adofo nyina ahia awahasei na ebra ne kɔ enu nti metwa ma asɛmu etia na nso so mehwɛ sɛ ebe touch hearts na ahia Awurade ti asefo di animunyam anopa emriti ya mama yesi entrase na yɛmmɔ empaye otumfo Nyankopɔn anopa yi susu yɛhyirawo yɛyɛ kɛseɛ yatontomo anopai yadawase se wabie kwan ede amaye na yede gyaye maame yendofo yade nyina ekwan anopai nyame wonkronkron ene wo mabekasa ya maame ewufusum ya Awurade kasa kire yen yate asefo na enya wasemu enhyira yadawase ene monyam nyina enka wo ewo Yesu agidifo nyina nka emekase pa mame anopai ye be fire and trust no na ye be ekọ adisam enwoma meche Revelation ti do na nchichemu edu miensa no safo ochire bekan ede amame adisam ti do na nchemu eyedu miensa no kwache mekan o se na mete ani bi fro soro a ekase trose enhyira ne awufu a wowu Awurade mfiri sese kro honhom ne se ane obehome afiri won bremu na wonwuma bedi won achi amen amen anopai masem yetia the death of a righteous is precious otrini ni wo esombo na eso Onyankopɔn ti asefo ani oh ka emi kase pa amane amen okay Hebrew for woman no iti enkro nchichemu aduonu enso no o se etwa se onipa ewu prekope na owuo na chi no atemu eda ho ede nipa owuo ayade a aka nipa ho wo firima enye yie nti ye de owuo atonwom ye de owuo aka abakosem ye de owuo aye poem bronyi se poem nyoma bebre na yamane ye obiya ni wo welcome wo wuo yempa owu asam abrewa kura asabi brothers asabi son
wanya nimfie oha ekokura no ofiri mu a na ehenipa adentia efi sentiti mu ehia na etwa se onipa ewu prekope se ye po yempo dakoro owuo ebeto wo ewu beto eme ti se ena no pay ye ja ye mame ekwan ye busi ehun say who is the next, who is the next. Na si ye po owuo edamansan kom se de empanifo eka no enti wobra so a erade de obekọ abofra wu opanyini wu obawu bema wu ode hyewu sabi akwan so ewu eno nti owuo ka onipa ho na ada ade yakọ no mpo yenim eno nti na etwa se yesiesie ye ho wo kan etwum engoma no a ose emfie na erade ade ama onipa no eye de oso apro so kura ne ade wotwe na firi ade wotwe kọ no eye haw amane ene atete efise mi jonku mi sisi mi ha na akoye nsem bebre ba anopai onipa ebe wudi he na enso so owuo ben na ena no pa mi busa wo se wu be wu se ye mame ewi onyankopon na ase ewu to asenua no ase eno nti o se atenifu owuo ye onu nyankopon fe meaning onyankopon ampe odibonyani ewu odibonyani wu ye onyankopon achiwade ye efisa atenifu ewuo ye onyame efede ya ene enne anopai a ye gya mame na nayire bema ekwan yi abofu edi ehusie ewo heaven ho na wo de anigia ni osebo ane dwom se ne ye nyomtofo ka ye no se ye ko heaven a dwuma ye kwa kodi no ewo no ye ko yi onyame aye ye ko tontom no ye ko kamfo no na ya kan mani ye ede akyere enunti ewori de beba de nanso so etwa se ye wu eto onyankopon en ase agidifo ka eme kasia pa amen na usha adisa mumana se de adisa wose na metin ne kasia bi se wa kyero se enhyira ne wona wo wu ewo eradimu. Blessed is the man that dies in the Lord. Enhyira ne de wo wu eradimu enunti anano pay de wo wu eradimu, that person is welcome home. Ya friend wa kofie if he say assassin su de enye yetrabia ye ne ba ne tun no se oso ni bi fie na assassin su ha de e yamritie mu broni say it's a transit as a wutu kwaya kwa amanone na wanya direct flight edumre bi na ukosi ba bi no watwen e bi asimemu don hwirimu ansana watu aso ava plane for e de akọ enuntu assassin su say erade be ma yemfie Ediosia, Edioso, Ediowatchi, aha, ye chamu akọ na osuru ene yemfie. Babebere live as if owu achi ni bia ni ho ba trust maka se onipa be wu prekope na owu achi no atemu wo ho owu achi no onipa e wo ba bia wo kọ ya ba ye ya papa no ye mame no amamra kwanso wafa ene yere nyama bebra ye de gya mami akwan kire se ba bia wo no otu kwan enti shentiade ka ho handkerchief ka ho wei ka ho no odu ba bia ma ni bresuo o de ahome kire se otu kwan asasi so hasehi enya yetinabia ene ha enti agede for me poma chawo mumma yen hyane nso sesi enya wiase nyoma nyina na ye hwere yen kra emfaso ben na woso na adinya ben ye benya nanso ena hwede ni paye you are living our life as if heaven doesn't exist or eternity doesn't exist and one said the onipa kane no nanka ye de animonyam onipa tenase with dignity any edimpa any susu ye papa na nanso ena ye mrantie ne ade ye bai o say na wonya mfie o ha na ye dai
enti kwan bi obefa so biara obetimi enya na hunyade obetimi enya sika obetimi enya car na wadam no saa kwan no na onipa nam so say ye papa say ye bone ba adofo and na ye mami ayiye yasi ibesi ati ase ese onipa bewu die nanso owu a wo bewu no e wo twa se eye otrini ni wu na you be welcome in heaven na ye bechi wa tu if he say si enya japade yenya sika yenya nyoma papa yesi adampa yesi adaka mu na se ye efa so be na adinya pain ben shaka otumfo nyankopon say ye ma me di no twane to arade na ode ni kra ne nkwa ade merade na erade ato ne safre no tie na e wogidie wa rehemu se owo Abraham kukumu a wonam anichie kasie mu sanso na ono de wokọ ye ati asefo etwa se ye toto yakwan na ye hwe yakwan ayie na se owo beto ye ne a ye nya ba bi pa ade akọ na de ahye asafarade asefo di animonyam ka emi kasie pa emam fi se wumpo ebre no ebeso bema bi na tena se no nyame hyira no oye no wodefo omani sika manager pade na afei dakru pe onyanti yese owo abani fie abesrano na owo sa abra no ya list tintin bema yi edi dikai efi se ne bre aso na owo sika wa japade enti oji owo ani kama sabi omani nsapa anomo ye na owo ebo no dai no na bema yi fa list mo hu se ne bre aso na esu ni sika bebrebe yi oni wiye ejapade bebrebe yi oye ne den ene wo fa pen ene wo twa ne din mu efiri asoro ho ene wo de din no ekwohye asiye enti owo sori ye no ono so so ani gie mo pa no se bema na awaye mi yiye wa mama ni gie wa mama me hu atome papa ye ni atoya wa ye minti me so be pese me kire mani eso kire o na owo fa ne book yi na afei wo hwe se enka obayi be ma di afri soro na ode abafom na so be ma den tempe ani ahopepre ani sura wo suro so be wonti na wa yi ne din no afri esoro akwasefo no se samre di ye mfa soro na emomu me counto e di afri ase afei be oye de efisi wo twani wo na so di nyansa mo na so wo so na ebra so se ade be abusiafo ade be na me pasa be chire wo wasika ebra ni suwa abodi se di timo e wo fadi pa ho odi mo ba tan ono di ade bra so wo ade ni sadunu anopei adofoni atiefo nyame ma wa Christopher nana ibese bi bisa wo se owo de ebeba yanso so wasiesie wo so ade ama wo bofo no wo jefo no ebra no so ubetumi akọ is a question eya ansem bisa ushaki kasem de kenkai ose awufo na oba me afri wo inshira no wona wa dimu na safo no wasafo me afri wo assassin su yo ate odi ba fami ma me efisa sa ma ebi aka sabi o manya be bia e ya be shan na so edebe ni cha obi mo ni bra obi di wo hiasa afei ebedu bra bia sika kakra ba to den sam to ba ti achi koshia bi odi ba ti ni emeche ni wa ri dokodoko die no owo nti o be hwesa di pay ni etua ni sa nyoma nyina and pay me the also kesie but I decided not to add milk because milk no am what me health and so gabia na milk ni bebre ha betimi agum eti I don't pay the also the passion enye sika enye dwete enye japade enye kasada
see a shiny say, Yasha and Buffalo, any Yafua, any Jeffua, if it's a whoop, that could me everyone brim. Assassin, you brim. And they are so much, and they are so many fear, and you go in Yuma, you go in one cranium, as many as 3 a.m. maybe a school, even pressa, a bedroom, Nasa, or Crasa, or Divias, and you are preparing I want to put a challenge before you this morning. Yeah, how do you say? Yeah, how do you have to exercise your body. You have to exercise your body. When you say, when I can't be a way, as a car, no, how do I want to be benefits. It was sorry. I am not I am to buy off the Fosika for sorry, street, to be the car, or Benny to be the car. I was here for assassins to your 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 Nanso so obi already was said the was said the our home afini bire I did it for they are these who follow. They are these who follow. I was here for one human being. One Hebrew for action. I just said Hebrew for action. No one at you. Attempt one. No one at you. Attempt one. At your watch you. Attempt one. Watch you. Watch you. I could tap one. Watch you. I could watch you. The picture on watch you. Now I say one hour. I say 1 hour. One human. They are these who follow. They are these who follow. Yama miss Yama choir. Yama miss Yama choir. Dance here. Na wo ba wo yisika wo buama create mi jira wona so me hye wo nkurai ena no pay say koso if you say the end wa fa no
deɛ onyame ɔhwehwɛ no ɛno no nanso sɛ wowɔ ha na wode womfa hwee ho a yɛ maame ɔbaa panyini Nana Bema ayi ase yi mepɛ sɛ wotwentwene nnwom bi ho na w'ani ba wo ho so na wosakyerɛ firi w'akwammɔne ho na wosakyerɛ firi wo nneyɛɛ ho na wosakyerɛ firi wo so ho na wosakyerɛ firi nnwom a ɛyɛ basabasa ɛyɛ ho na wɔsɛ ɔteneeni wu a ne nnwuma bɛdi wɔn akyi abusuafoɔ ɔteneeni ɔmfa ahaw mu ɔmfa atete mu ɔmfa bebrese mu nanso so ɔwu a ne honhom no ɛbɛkɔ onyankopɔn nkyɛn na onyame ɛbɛtua ne ka anaasɛ ɔbɛhyira no sɛdeɛ ɔte aseɛ no ne nnwuma asitie anɔpa yi me berɛ yɛtia mekamfo Jesus ama wo wokokoa mu deɛ bɛn na woyɛ ebia na woyɛ ɔsomfo ebia na woyɛ sɔfo ebia na woyɛ asɔre mu adikandeni bi nanso so wofiri asɔre abia ebi kura na asɔre no kura bɔ wonti dini da deɛ woka kyerɛ wo sɛ meda me bɔne deɛ ɛso dodo nyame mfa nkyɛ me bɔne biara de wɔaso nyankopɔn anim sɛ ɛnnɛ w'ani bɛba ho so na wobɛto wo nsa frɛ yɛ bɔfoɔ ne yɛ yɔfoɔ yi sɛ Awurade enough is enough. I have done the best that I could. I'm still marching time. Awurade sɔ me mu na kyimi a woyɛ sɛ Awurade ɛbɛsɔ wo mu na ɔbɛkye wo ɔbɛkyerɛ wo din wɔ nkwa nwoma no mu na ɔbɛsiesie wo w'abrabɔ bɛtane w'abrabɔ nyɛ sɛdeɛ ɛteɛ da na daa nkwa ma no onyame to ne nsa frɛ wo sɛdeɛ wato ne nsa frɛ yɛ maame yi a wakonta papa bi ɛbɛdi w'akyi wo nnwuma ɛbɛyɛ kɔse na wɔn nnwuma ɛbɛdi wɔn akyi deɛ ɔde pɛ nnua no ɛnoa no wɔtwa obi nnua mankani na ɔnkɔtwa ade foforɔ enti sɛ wodua bɔne a bɔne na wobɛtwa na bɔne akatua ne wɔwuo na onyame adom akyɛdeɛ ne daa nkwa na sɛ wodua tenenee a wontwa porɔeɛ da biara da na wobɛtwa nkwa ɛna mekamfo Jesus Christ ɛde ma obi biara ɔha ɔtie me nne sɛ wohu Awurade a fo abrabɔ no ɛmmɛ Awurade na sɛ wode w'abrabɔ no ma Awurade a onyame bɛsiesie wo na ɔbɛyɛ wo pɛ na ɔto ne nsa frɛ wo sɛde wato ne nsa frɛ yɛ maame a ɛnɛ yɛgya ne kwan yi a wo nso so wobɛtɔ wo yam na w'ani da soɔ ɛbɛyɛ kɛse onyame ɔnom yɛ na ɔmmoa yɛ ɔma no adom nyɛ kɛse ɔma no basa nyɛ kɛse na ɔma ne nsa ɛnyɛ kɛse ɛnɛ mehyɛ nkɔm sɛ wowɔ ha na sɛ wohu Awurade a ɛnɛ wobɛsesa w'adwene na wasi agyinayɛ ɛde ama Awurade ɛyɛ Assemblies of God Church Miracle Center Assemblies of God your Broncom new site ha ana asɔre bia ɛbɔ Yesu din wɔn kyerɛkyerɛ yɛ papa no yɛfiri ha kɔ na sɛ ɔpɛ sɛ wosi agyina yɛ ma Awurade a wobɛtumi atu saa anamɔ no ɛde akɔ saa asɔre no na onyame bɛtwerɛ din ɛwɔ nkwa nwoma mu na ɛwerɛ mfi wo da biara da yɛsrɛ ɔtumfoɔ Nyankopɔn sɛ ɔmfa yɛ maame ɛkra nsie kɔpem sɛ yɛbɛsɛ ahyia no ɛwɔ heaven biam na ahyɛ Awurade tɛsifoɔ deɛ nnunyam because woka Thessalonica nwoma yɛdi kan na ɔse na ɔmo na wawu Awurade no ɛbɛsɔre na wɔn a ɔte aseɛ so bɛsɔkyerɛ mpɔfiri mu yɛbɛakɔ kɔhyia Jesus ɔwuom obi wu a ne wawui ne wada ɔteneneni ɔgye n'ahome firi ɔhaw mu ɔgye n'ahome firi abɛbɛsɛ mu ɔgye n'ahome firi yarewa mu ɔgye n'ahome firi esu mu nanso so totorobɛnto ne hyɛ a yɛagye nkwapa Jesus obɛnya ne Kristo ɔbɛwufoɔ na yɛn nso so yɛagyidifoɔ ɛte aseɛ no Awurade bɛsakyerɛ yɛbɛakɔhyia Jesus ɛwɔ wiem na afei wama yɛtena bia ɛyɛ mmeresante ɛkɔsi mmeresante a ɛne ɛwuiɛ Awurade nom wo na ɔmmoa wo na ɔnhyɛ yɛn den ɛwɔ Jesus Christ agyidifoɔ nyinaa ka ɛmɛ kɛseɛ paa amen pakyɛ moma yɛnsi yɛn ntiri ase anɔpɛ yi a yɛsi yɛn ntiri ase you are taking a very bold step in your life of course anamawa ɛyɛ anamɔ papa ɛno na ɛnɛ bɛsɛ me lady wi sɛ wowɔ ha na womfa Jesus sɛ wo kra ne wagye nkwa anaasɛ woankasa asɔre nkwa wokɔ bi nkwa anaasɛ wo ne yɛ ne wabrabɔ no anyɛ fa mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ it's never too late